Hallelujah. Madofo ne mahwefo a menemo ewo eye TikTok program yi so radio asundwie enka babi biara wo menim se Awurade adomti Kristo adom obia ho ye no akwaba eba Ujere TV live we so so baso na wa share video no dia man no like it na wa share video no na wa like it maybe I will show me free bia no ano pay me fast da kese e ma onyankopon nyene pa nyina ana enya ne sere me no enya na no pay se onipa ade akyenwa na wada Awurade ase tina no ohene David se me kodaa ne bedai enyane no Awurade ekura memu tise me ti ase na mo nkwam se ya mensuro enkrofo mpempem abedom kabrechirefo adam ne tumi won biara mfiri Awurade no o David se onsuro ofise onyankopon mu ana nemre enene nkwa ewo so wo join life na wa share video no e de ama no like ama likes ni de hia pa anti obaso a na wa share e de ama na wa like e de ama me no be din komo kakra bi Bible say adechonwe esense ye onyankopon adwuma nti yende ye din se akantam se ye be ye Awurade adwuma kopem bra ye dwuma de beba awie na free at as far as so ni akohome ewo Kristo sanso na me se onso ofam de bia obetimi aye de abo Awurade adwuma bia no omoden se obeye obo no anyam dwuma na oye no odini sika ana be support nyame adwuma obo onso a odin ho ade bi be support nyame adwuma obo onso odin nipadua nkasa na be support nyame adwuma nti obi ana ne de ti bomonde se ofam de bia obetimi bia ne ye na efa bo nyame adwuma fi se asase so ayewae enyoma ye de ne hunu de atwa ho ahia enyina no se yekoye krachi a yintimi famu ba kokora enko ne nyina be ka ya ebeka timidofo a wo hwe me hye sase mu enso ne firi ukra mu adwen nyina mu na ye ntotoye e ma wankasa okra nkwache ujewura me no wa be hia ewo Bethel prayer camp baby am wo sisi a no e Bethel prayer camp ewo Sokoban Wood Village ho na sisi a no me no abihia ye bedin komo kakra na otwum de di kan ene kwasie minimie se bia okwa asoro wapon obo onso a wo aso dem na wo hwe live yi onsaka video na share na if am afoforo na like my very important pa like video no na maba won chen ene obedin komo kakra say 3 days ago me no be kasa efa eye Emrantibremu akono ho Emrantibremu akono me no be kasa fa ho kakra na anopai me no to anamo foforo kra we leave comments na ye be kenkai wo hiampa bonso a wo chro egu ase a be gina Awurade asem tumi a wo so asre Awurade ama Bethel prayer camp na me no ewo sisi a ye twetwe enkombo eye true faith jidi kokko Sokoban Wood Village eye odifo Jacob Bechi na so ye baako a obi bia so dan kese si aso dan kese se nyamemba ene adofonom emenya enkwachie nti baabi a wo hwe me firi bia no baabi a wo bia message se pedabi besrae ye wo Sokoban Wood Village Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction
Sokoban Wood Village Bola Junction ho ena me pacho ye wa ye bo awurade din ene oba de a adanse de kentema nyame bemu di adanse bebre asase ne asase kronkron a onyankopon ate ho atimu ade nyina ya wonipa bi obenya gidie awura odan kronkron mu bia no onya danse ayarefo ho to akontufo etukwai womo nde yefunu pan epa wo womo nyenyem ntafo ne ahenase nyina womo anyenyem so a womo peso mo waso dwuem no onyame gina ne tumi so ekasa emomo nyina ewofo mo fo mba so dwu oha be ne dawo so amane be ne dawo so to anamo ene yemra mehia ewo Sokoban Wood Village Bola Junction udifo Jacob Bechi one na difo ene na sofo nkuma ene na dwumayefo da ukuada we ni ukuada bia yehia ebo mpae ho ene kwesi yaba yebe den hye mpaabo Bible say we can Luke chapter 18 verse number 1 na o se twa se onipa bom mpae da omrewo sister mo ne mere mpaabo yes mo ne mere mpaabo wo de hwe wo age baby a waduro wakloku 30 years bema we ba no okọ de ono betena kura na 6 months 1 year ohu de beye na montem wasey wankasa timi biro mogya ni aye dwuma de wankasa wo biro mu adwuma sika na ebo bema ho bra na so bema wo mu onfanya hwe empaibo kan efficiency system na wasenye ne honam ne mogya na enya wasase we so tise wa mu ani amra aware mu ne munyamo a onyankopon asiesie di ama Satan beje ato atwene ono mfa ma obia nti mo ne mere nti nyame atom a ukuada we ni ukuada bia ye empabo kese a onyankopon enam na kwa Jacob Bechi odifo so ene asofo so epa wogie ne fa hodie ede ma ne ma bebi a wo hwe mi firi bia no obetimi etu anamo abade yan so obefa ka kuma se Sokoban Wood Village there brother mo nyame nhyira enkansa Emmanuel prophet bebi a wo bia no nyankopon nhyira se waba eye dwumade so enti how na wonnamu na mane na wonnamu no emfa ntena hye tu anamo ko nyame fie obitimi ka se na asofo nyina nka no kore ensori nyina ahye enya ensori nyina na ahye o nya asofo nyina na nka no kore babo na me ate asese asase atisui ye wadifo atorofo ye wa asofo atorofo ene ye wa kyerɛkyerɛfo atorofo wo mu ewo ho beti wo mu nyuma eno ma brabo ene kyerɛ honhom a edi wo achi ana ekyerɛ wo nsu a wode ye nyame adwuma ha ye we enye sikanti ne wo ha obehwe aso dan kese ayesia ehye wani baakofo na yi ne botom sika no de si aso da se de be ye nyame adwuma be nkoso ha ye nto ano nte wo yere ha dabi yenti se binu mo ton no ana ye mafo de se fa 2 million 10 million 5 million ye nyebi wa ha ye de ade esi ho ye wo firi wo pem ede betum no ene na be so nyame ani tie ti baby a wo hwe mi firi bia no peloro fe na eda okuada we ni okuada bia no be piem e wo bosha asase so Sokoban Wood Village Bola Junction Sokoban wo de wo come profile ho na me number na da ho wo click so a eda wo pese wo ba na wo frɛ sofo pese da okuada me no be hia e bompae wo ba ye bedo ye ro be kɔ altar nanim be ko nyankopon anim odifo Jacob Bechi ne asofo enya ho bre ne adaje ajem paabo ama so enya danse I will say prophet please pray for me Joyce Obin mo nyamishra say na no 3 days ago no we requested for prayers generally asem so bompire ma mo ye be bompire ma be camp abom pede be ne be srae why me no din komo kakra bi e wo Matthew chapter 9 verse number 35 etifia asem ro se entimobro wiasesa kasa we eye kasa emudu pa na enyini pa nyina na ewo bie entimobro no enyini pa nyina na ewo bie na se wonya sa favor we bi nso a
na je se wasetena mu no nukure ni wo baku anim pa oburuhunu oburuhunu ho hia bia wo hwe me bia wokoto na bompa ya se onyankopon hu mobo na oma onye nipani nso anim atom fever oma onye bi obi bra wo bre nyina no senko anya fever kana bra bo ayeye enti topic ne si moburuhunu na yentie anamo bi a Yesu Kristo tuye eno na mepese me no di ho nkomo na wo so tu sa anamo ne bi sherebe ya wo ho be ha e wasetane abrabom ade ya pa woni pasetem se osum nyame na ho kyerew eye test ekanya me som ho ibinum cheche se oba Kristo na ase a eni kwan se ho kyerew oboa odada Bible ami ate ase se etwa se ye fa ma ne hunu pii mu ekopie Kristo anim enti wonyame som na wo som na nwadwen se wo sum nyame tototo abra wo mfa nsohwe eni amane mu bere se bibisa atowa Kristo amaye kwan se ye mompai tina bidika ko to Luke chapter 18 ne kire won verse 1 se wura hunye hia mu a empaye ne yebo ti bia na wo hwe me du ba bia na ba wadwem se kun ho kono madurowu koye ho bone kotwa aka akwam na ka mon na ntete wonam eye Satan pese end of life ti me pacho bebre how ne amane bia wonamu bia Kristo akire nse ye mompaye eno ntina odifo Jacob eche ne asofo enkume ka ho nyina ede da okua da bia siwa yayi odima mpabo ede ama wiase nipa nyina omodna se obitu anamo na waba ne aba bihia ne abompai enye obi na beka wana kasa na bedi adanhye enti ebra Yesu Kristo ya genkwa no Master Jesus Christ ba asase so no oka hine no asempa kire nipa ohwie ye no tumi a na wa asem no no ogina so ede sha nipa bebre yare ogina so ede pai wogie ne fa hodie ema nipa ene domo a na ehwehwe nkwakie bedofo Matthew chapter 9 verse number 35 no say na Yesu chini enkuro ni enkurase nyina mu ekire ewo hia dan hallelujah ze said ya me kire aso dan mu na mo no birthday prayer camp so dan kehye na me wo hia Sokoban Wood Village Bible say Yesu chini enkuro ni enkurase ekire wo hia dan mu na oka ahenie no asempa so oka ahenie no asempa sa ahini no asempa na ayetwuro mu asem na ya na e ma abrahu bebre ya wa sofo ne adifo bi bebre e wo Ghana ha bedofo okọ mo nso de ma nyame asem ankasa no mo nka bio. You are going to be blessed, you are going to receive your hwan ene nkom hye nko na o mo de man sorema but without the word of God no so ko transfer fie without the word of God wa what to say ankura ensuo nim ze nyame asem no na ebo kwantene ne edi anim edi akopiriki so nchai John say Yohani ebaye no Matthew chapter 3 ho ba no adwen sakra ho asem no on say o si owura bi eba asase so ebe kan hini no asempa bra o kan se mebire mpese mekoho enti nyame asem no eno na ekura nipa enkwa tumi wom ahoden wom John 15 ne kan wase se mokotimi a muntimi nye bibiara ti medofo Yesu Kristo ba asase so no waka hini no asempa edidi wiase adanse se one ne wiase han ti nipa nyinini na onya nkwaje nipa bebre pese omotena Kristo na ase ama omunioma eyeye omabrabo eyeye nanso obepu nyame asem eba na sa enyeye nti Yesu Kristo say ochini nkuro ni nkurase ekyerekere wo nhia da mu na oka hini no asempa na osanyarwa ene ahomere nyina hallelujah osanyarwa ene ahomere nyina ye kan yade a eyoni patamfo yare yoni patamfo kehye pa yare egu ahodo obo no ntime ntena be ma ba ko ho yare o sister wontime ntena be ma ba ko nyina wo yare yes sa na meka obo na me de me pension so ana me de o ye bibi kakra bi betimani so ana me de ho spiritual illness wo yare wo huhu
ohia say Yesu Christ saw yade. Yes. Your yare bebre and a what system no. Yare enti obi nsa no adwuma afiri ne nsa. Yare enti obi kuna gya no. Yare enti obi yire gya no. Yare enti abusua pu obi. Yare enti ama obi akodi nsensem wo ba bie ni kwan se nkokodi. Yare enti ene obi abraba ye basa. Bedofo se o yare na wo hwemia na wo teme nka me yimpa ye se Awurade ama won sori mfiri wo ketem paso. Se de Matthew 9 obubuani no Onyankopɔn enam Yesu Kristo so ekosa ne ade no. Awurade ma nya ne dima ayaresa. The Bible say Yesu Kristo eka hini asempa wie no ogina asempa no so tumi esa nyarwa ene ahomere nyina. Bedofo oha be ne dawo so amana be ne dawo so. Yesu Kristo aye krado se obegyew na wasiesiw. Se busua na po se namfo na rejetewa Yesu Kristo on rejetew. Yenti ana ye soft penny odifo Jacob Echi oni na difo ena na sofo ahihye dwumadie soronko bia medofo ye de si ho a busumi we a yewom ya ampaya ebedwa e wo bosha asase so Yankopɔn be fa ne tumi so aye wo gie adwuma ama ne ma ebenya gidie abewura bete hia dem ha me busumi ya yewom ya me kire me we ya yewom me busumi num ya yewom edin defo 21 21st May eye kwasiada 21st May say ene na otwem yenu pepe bipacho shedete nenso meni abre pa wo jewura meni abre me pese wonso unya dansie e wo Kristo until 21st May of this month baby a wo hwe me free biada be piem e wo Kumase Sokoban Good Village 21st May eye kwasiada aka 2 weeks na date na so onyame asiesie no ho dada onyame asiesie no ho e wo ha o hwe obi a wo gidie wato ba ha gidie nyina asa na ni da so nyina asa me piem ye nwa yenum obi a wonim gidifo bia de onim se de ye nwumadi esitie nya afi na me be kekansem huhuhu bia wan kasa ba eyewitness wan na be di adanse medical catch us ye nton no nten wo yire ukọ ba bia prayer materials o to papa o to sticker o to baifu bi twa ayi e kan se baifu nku dadie bi twa dadie kusua kokọ kan sei hon nyama bebre ha ye mo sa abra no obai de nyame asem kroje ne be kire na nkonkron nam de difo so aka wabrabo ma hintasem a kire de obeya obede ho tituanamo nyame ya ntomo a eda kwasia da edi anim na otwemienu no me kire 21st May no ba bia wo hwe me firi bia no okọ me profile ho no no me number ne da ho free number no bi si Kumase Sokoban Good Village ubisa ba bia faka edum railway police station ho no ubesi Kumase edum a railway police station ho no na Good Village cars ne bi sisi ho so ko Good Village the hands of a number no or the friend offer number na ofra e be ma direction ni tem bia be free bia be nya bre ni adaje no akasa na wonso abi piem na wonso oye nhira nti eye 2 weeks ya aka edi anim ana ye hye sampa abonase eye 7 days program pachoteni 7 days program Yesu Kristo enum asem kire se oka ahini no asempa e kire edom no na owie no osa won yarewa ene ahomere verse 36 na ohunu nkrofo akuyokuyo no woye ne mobo Yesu hunu nkrofo akuyokuyo no edom no ye Yesu mobo edom no ana edi Yesu achi be bia no ko nyina na omuye Yesu na Yesu jese omuye Yesu mobo adentia efri se na wabre hallelujah berofo abrabo no aba o de tale na why ye
bema wane ne yere etie kutue ni trade aye no ho ade ene wo de tare ana why eja ye to nsafre why brane mo awurade di mo mpa ya ma dwuma na ase ne be yi Kristo dim ne wo mse wote mpana twe mu de age so sakra wadwe yes cause onyankopon wo nhira engu bone so ti asem ni yi onyankopon wo nhira engu bone so John 9:31 so onyankopon tie de boyeni ne mom so obi fere awurade no ye de ono awurade pa ono no tie no no ma na danse nti bone de onyame tai ti se bone subi ewo mu wonam bone kwan bi so wonom bone nsuo wo hye bone atade wo hye bone mpabo a mesero se twe ho firi bone ho na onyame tumi atimi afa empaba ye de si wo iso a ebe iso amwenya danse bebre oba life no so a like video no na share ma foforo ye hwe wonim nyame ya domo a 21st May this month ya aka 2 weeks pe baby a wo hwe firi bia no be piem e wo Sokoban Wood Village Bola Junction number no ko profile ho wo be hu se eda ho 0240985196 0240985196 eni ojewra me number and your sofu penny udifo the major prophet the major prophet udifo Jacob Bechi the number so 0243819756 yeah papa or TikTok or TikTok will be udifo Jacob Bechi also on TikTok what search prophet Jacob Bechi 1 on TikTok prophet Jacob Bechi 1 on TikTok ubenya ya papa e wo ho information bibia ne preaching say awo ye the messages ni nyina eguo esegu YouTube enti ye fa konyo so aton safrel baabi a wo hwe me free e wo Ghana hade abrochirefo nyina motim de mo agim oti abrochire onkrata asem ubibia ye genuine but say ye approve amount eno so akoye boache bidin opese obefa odofo bi e free Ghana eko connection man wudi sika mpempem awuram emfa bibi ta akire nti bomode ne fa ho wuram pa ba e basui 21st May of this month this year ye shase kosia da ye bewie ni fiada so eye mpa ba onyame ebeya nsenkyere ne egwom ama ne ma adi adanse fa ho wuram vise bia so e wo beta asase so a obia oba ha bia enya danse ye kan danse a onyame nam ne nkwa so eye ne hanomo a ebe ginsamu na bradwe ne ntiase so ntitoa na ma na eni mehiem abrochirefo pamochao momfa hungura mpa borum duru ho no mo a eye kwasiara kopim fiara ti kakra bia obetimi abo bia no do yefunu to ho kata asem na bo ho mpae bua opese wo beye bibi kakra awu fie wo de tare ana wai wo de tare ana wai enoma nkoso fa hura mpa abonim waresem fa hura mu adwuma sem fa hura mu akwantu fa hura mu obu okra na ope Kristo honhom eno so yebisa wo yebisa visa Yesu kan say ya mu misa na mo benya kan luku no a o kan ho asem nti obu no na ope Kristo honhom konkun tumi ankasa e de ye na adwuma fa hura mpa abo wie mu bi na me show bo say onyankopon be ma won so wadi adanse nti o kan to aso a o say na enkrofo no ye Yesu mobo efrise na wabre wabra bonim wabre uhia so obesua wo enesuo bi son medofo enesuo bi son makwama Yesu nsuo enesuo bi son wankasa wugitum enesuo bi son makwama Yesu Kristo nsuo oneso ano enye aduro na ebeboa wo so wan we ya de hawo no obi betufu aka che wo se ma yenko duro so bewi ase obeton wo kra ma bonsam na obekum obegu anu ma se ansa na wo ti obi a wo hwe me bia de enkwa bosomfie da amane na da so no Yesu Kristo wo tumi se oyifiri wo so hana wonam mu no wo tumi se opai wo je ne asundwie e de ma nti mesraw baabi a wo hwe me firi bia fa hura mpa ba onyankopon enam ne nkoaso esiesie
ɛde asi wɔ no so na wobɛnya adanseɛ ɛdɔm no Yesu hunu wɔn na watɔ ba ha ɛwie ɛhye wɔn sukɔm ma brɛbrɛ ɔgye wɔn ho anyɛ na ɔman no ɛyɛ Yesu mmɔbɔ ɛfiri sɛ na wabrɛ na wɔsam hɔ sɛ nnwan a wɔni hwɛfoɔ hallelujah ɔman no nyinaa wɔmdi Yesu akyi no wɔmatɔ ba ha adwuma sɛm ti watɔ ba ha awa sɛm ti watɔ ba ha obi hyɛ ɔbɔ a mbɛm ɛno nti watɔ ba ha oh ɔda ya no obi no abɛda ahawa mennɛ sisiadeɛ atakew wohwɛ me wankasa wodi adanseɛ ama watɔ ba ha na wakɔgye obi sika sɛ wode kɔfa adwuma wode wura business woyɛ adwuma no sɛ pagyaa woahu deɛ ɛyɛ sesei abɛyɛ kadaw so wotwe antwe nipa nso asinkete sɛ wɔgye ne sika abosom ɛno nti watɔ ba ha hyɛbrɛ sesafoɔ na ɔyɛ Yesu Kristo na ɔto nsafrɛw sɛ ɔbɛgye ne di anɔpa yi ɔhwɛ ne kyerɛ kwan a ɔsɛ ɔbɛkanya ne ho ama wo na wamadanseɛ nso ayɛ wɔ dea ɔman no nyinaa mdi Yesu akyi na watɔ ba ha na wɔsam hɔ sɛ nnwan a wɔnni hwɛfoɔ abrabom sɛ wampɛ bambɔ ɛkyerɛ kwan a wote sɛ atentenhuo a mframa ɛde ne nam no ntɛtɛ aburo so ntɛtɛ na sɛ na ehu ne nam ha wani bɛteɛ na akoto gyem na ahye me nua good morning me nua Samuel nyamisha oba life no so a na wahyɛ ɛde ama foforɔ na wahyɛ ɛde ama wahyɛ ɛde ama oba life no so a share video no ɛfa ma oba life no so a share video no ɛfa ma me no de nkɔmɔ kakra sɛ yɛwɔ mpaebom wɔ Sokoban Woodbridge sisi a bɛbɔ Awurade de mo mpaeɛ na yɛahyehyɛ dwumadie soronko a yɛde ba live 21st May yɛhyɛ aseɛ kwasiada djuada benada kuada yawada ne yɛwie ne fiada kuada we ne kuada bia yɛ mpa aboda kɛhye ɛnde wa mantɛm onya bebi kura ntena tie fa kwanyo nso ato nsafro ba bia wo bia no peloro fe na odi be piem ɛwɔ Bethel True Faith Church International Sokoban Wood Village branch no Bethel prayer camp osofo difo Jacob Bechi ɛbapa ne da no a oni na difo nkuma kan ho nyame nam yɛ so ma danse bebre ɛba ma adɔfo no nyinaa the Bible say na ɔman no yɛ Yesu mɔmɔ ɛfiri sɛ na wabrɛ na wɔsam ho sɛ nnwan a wɔni hwɛfoɔ medɔfo wokɔ asɔre patwo wokɔ asɔre sɛ wonkɔ asɔre a pa asɔre kɔ yes wopɛ bambɔ a ɛyɛ papa ɛne Kristo mu bambɔ na ɛyɛ papa timi transcending na mehwɛ nipa wotimi hyia bɛma bi na bansere da nase deɛ ne haw bra akɔgye nti bansiri pa nti betim aboa panefo na bu bɛsɛ ɛyɛ kana sɛ nantwie sɔte ase nantwie ne dua anka no to na na hi na bi di konfo nsɛm sɛ nantwie dua anka no to a konfo nsɛm ebedi na ahi konfo no amu na wokɔ no hɔ no wɔno wɔgyinawu ne nipa da sɛ ne obɛwuo ne hɔ na akɔpɛ bambɔ ɛne mmoa ɛne nyinkyɛre brother wo yɛ mistake nti sɛ wopɛ bambɔ a Kristo mu ne wɔ onipa bi ɔte asase wo so a oni bambɔ biara no oni awie pa ti hwehwɛ Kristo mu bambɔ ɛne ade ɛyɛ papa nti bepiem ɛwɔ Sokoban Wood Village bola
Kuara we ni kuara bia ye wo ha ye yodi mampa abo. Obi bisa se brebe na ye shase anopa 9 ni apon wie 2 ye shase anopa 9 ni apon 2 ti program na ye be na sa date no a anytime na na ye be use 21st May no ye shase anopa 9 ye kwasia da je na ye kwasie ene kwasie taka 2 weeks nti 21st May ne ye shase 9 a e be wie ne ni fia da so Chanopa 9 to 2 each day. The Bible says that Dominus Samoa uni hwefo. Na yentie de wachro. Na Yesu ka se o se free se na wabre. Na wasam ho se enwan a uni hwefo. Ana waka kire Yesu ka kire suafo ne se otwa adwuma ne so. Otwa adwuma no dɔɔso. Na adwumayɛfo no de wosua. Enti monsere otwa wura no na oma adwumayɛfo no mmra ni twa adwumanim monsere otwa wura no ti nanso a yɛde bepiem ɛwɔ ha no ɛyɛ mpaabɔ nko a bompa ya fo adwuma bompa ya fa ya ware asetenam wɔ hawo ne kodanda bia ɛda yɛ so bia yɛdi wura mpaabɔ nim 21st May na mpaabɔ no bɛkɔ awie no medɔfo wankasa bɛdi adanseɛ to kan Matthew chapter 11 verse number 25 wo ba no 27 no wose magya de nyoma nyina hye me nsa Yesu Kristo no masem ni no ankasa confirm wo ha Matthew 11:27 Yesu say nagya oni onyankopɔn wode nyoma nyina ahye ne nsa na obiara nim oba no gye agya no na obiara nim agya no gye oba no ene de oba no pese oyi no adi ede kire no hallelujah obiara nim agya no se wan ma Kristo nkyɛn ya wonhu nyankopɔn we say nam Kristo so na kɔ agya no nkyɛn ti se wan hu Kristo a wonhu nyankopɔn enti yɛn de ana wo a wo hwɛ me a wo yɛ Kristo ne de wo hu Kristo na through Christ wo hu nyankopɔn tina John 12:12 no kan yɛ John 1:12 no kan yɛ se me mankuma mo de won so nkuni mfiri sɛ de wotie mu no oso chen de wo wiase eto nsafro ene nyankopɔn emehia ɛwɔ Sokoban Wood Village Bola Junction 2 feet Better Prayer Camp ujawranie ba yebeye hu ade akyerɛw ɛro bɛkɔ of panianim odifo Jacob Bechi ne adifo nka ye nyina twa ho ahyia de ode baaye no abosom paye amonyame no monyam adadi na won so wadi adanse ne nyina nso ahye Kristo no monyam nti magya de nyoma nyina ahye me nsa na obiara nim oba no gye agya no ene de oba no pese oyinadi ede kyere no verse 28 wasene hyɛ no nti mo amaye adwuma bre mo amaye adwuma bre momra me nkyɛi mo amaye adwuma abre bo kura wo pese enka wotew ho na wo yɛ kronkron abrabo bia wonam no enye wo yɛ bia na wonu ho enso hu de bɛyɛ na wasa akosa ate bia no wo pese wotew ho fa nwura mpaabo mu wo yɛ gay wo pese wo jai bepiem fa nwura mpaabo nim no nyame ntu sa ho mu mfiru mu wo yɛ lesbian wo pese wo jai fa ho be wura mpaabo nim no nyame ntu sa ho no mfiru mu netimi ware onyankopɔn la siesie aware am oba ne berema ede na no yonko ba ne ya da pade o hwemanim diwa nko an wo hyede mu ante de wu yenti ana ye ofe be ma onyankopɔn bɔ se ne suban se ne seso o sori anopa hwehwehwe de o ye no wo de mo twetwe be ma san bra wanya ya stroke be chi wo stroke be chew aso wa na ho wo so chewa no wati wo de didi a doctor fo na chi ye ka Kristo mu adwen sakra e de a kyere ye ho ye nti mpaabo we no fa ho hyem mpaabo we no fa ho hyem bibia anya no ma wa asase we so bibia anya no ma so onyankopɔn bie wani
ana wɔkyerɛw nneɛma wo wiase ha ɛne deɛ nam sunsun mu wiase ha ɛne deɛ ahohom bi enye Kristo honhom eye tie nipa abrabɔ a maame ka do ho ma Awurade ntare hye bɔne nka wagyae nka wagyae on so na ma ne nkrɔfo rew omu hu sɛ wo duebo omu sɛ wo kyɛ sɛ omu hu ne de hawo omu hu de hawo ti problem bi a wonam mu bia no fa be ɛwɔ Sokoban Wood Village your Bola Junction Kumasi asɛm na make wo nkran wo pɛsɛ wo ba besi tech he ya good morning ya baby yeah good morning amo nyankopon enhyira oba life no so anu ahye e de ama foforo e de ama wo be piem ɛwɔ mo mo free nkran tema ene ne mpotamo nyina mo piem ɛwɔ ɛyɛ tech wo do tech ya wo benya Sokoban Wood Village ka na bi wo ho mo mampon ne mpotamo ne nyina nso so mampon Afram Prince no area ho nyina no so mo faka mo besi wo tafo a Wood Village ka na bi si ho gidi hian so be pick number no come proof ho a eda ho ana so betuma frɛ senior prophet Prophet Jacob Bechi number no 0243 819756 0243 819756 prophet number nam dia to dwa no 0243 819756 ofre papa ubenya no ofre no amfa afre me number no da me proof a wo ko ho a wo behu na ye nkyero direction yi di ba bibiara wo hwem wo Ghana ha bia bukyirifo nyina so wontime ma hu nipa mesi wanan ma hu nipa emesi wanan na yen srempa bom fan so na nso o breakthrough emra ne nyina yen hye won munya medika ka che say ha yen ton prayer material bia ha oba wan kasa bi dia dance nye prayer material sem sticker ne papa ne anointing wire ene bibia kankan ha ye mosa abra no ye dia de si wo for bebetum ye ntwabo ana 2 million for mra 1 million for mra ha ye nye saa se de binum eye no ye ha ye mosa abra no ye de Kristo honhom ena ye adwuma to buy de no krensem o ye nyame asem no be kyerɛw Yesu Kristo aye krado se obegyew ama won so wanya danse ti ye tonsa e de afrew se be piem e wo Sokoban Wood Village Bola Junction True Faith Church International